kasa chire nipa no wo banye nti papa no akora boane na waka chire no da afiase wo de say wanimunyam no yenya de ye twetwe no ne yenya say obi ba wo nchen abeka asem bi a chire wa Philippians chapter 2 verse 25 or so Paul asem o kai say no da afiase enso oni obi a ono na adwen say agi Timothy ifri say o mo maka nyina adwen o mo nko mo na Paul kan nyina wasi Timothy o ya akwada no wadwene ono Timothy ene asafo no ene Paul eni nti se yenwene o man nkoso enye party ba akopɛ enye o ma me ba akopɛ asante man mu ha mampon ne ni nsuta ade a mehunu pa e FM ma me adwa ma me nkawe ya efie bi e kam ye se bogawo mo ema tituru ena mo sa program boga no nya kodura brochire ho a se ono nkoa na ne nua no be ma na wakɔ abrochire oba na wakɔ abrochire oba se ono nkoa ne ma ba me we fa ha eya me ba aka kire inti me stress see ye bo pa ye me ye ho kwan am ye use ye on the wrong side no yes re maburu no me ye ntwe ye ho furu na awofo emwaye me da se atiefo Jingle FM esuni Efisem dwumadie na wote ho a wutie no wo no eno ho nti na ama ye di dwumadie ya base enkachi enseye da so bi wo ho ma no eno ho hia ye mampon e de betra akọ akire ebekọ na afa Ghana ye hu se niema foforo ahyase e wo ye youth no enti mi twa me ho aba etiefo